Edi amponto turobonsu kwame basayi adom frichi frecha nyankopon no enenso wahwe so ama ya sorry jonkupa bi so eya seda ko abusia no sia bo no sia ensem wa yensem twerefo ti wo mugu mu hesuo mu ema wonom saso so a osabufo pani so eto ne bo esemu yi deditie ene ese adwa ye de esum yi ene eye memene da kotoni mama ebo some no ene ni de twato okra intimate 31st ena woti enka memenda no pay was SOMPA 106.5 eswe ensemu a yenya yede ebaba besum we yene so se efa yai affiliate stations ni nyina enintri achotowro apepiankoma upiemu ewo asante emantamu a batan kase na amansan nyina etwea no eye SOMPA 93.1 wanom asomu wo honom a wo moto nsemi epete ema woti enka efri asante mantamu wonu kropon kumase ene ne nkwado afei adamfo pa radio eno so ebutu Paris France abrochimemu na asante mantamu wana so ayuko FM 100.9 wanom so asomu a wanom atopete ama wo so oti enka efri echichini bencheye afei upiemu awotakwa eya SOMPA 101.1 takraden so ya SOMPA 103.3 afei tachiman eya SOMPA 106.1 sunyane eya 98.9 enkranza eya 90.7 ana afei domahinkuro eno so eya SOMPA 101.3 baby a woti enka free ene social media ne so Facebook no eye SOMPA 106.5 FM Accra na wanya bi ahye wo di koda no so yedemu live YouTube yedemu live e honom na wonso wakenkan bi ensem wo yede som ene anopai eni ani mu bi eni Adaji Mahmoud beba omia kane mampani abedi akire yewra chema wuntumi ne bere honsemi wodnano atum Sada eso na omeyi asrafo adwumakuo wanom a womo ewo 37 military hospital womo de krata bi apie montene Ghana enufrafo kuo wonom nso de krata bi aba ya womo chese animonimu ya asoahwe sikasem so clearance won kra nyesa enuro yi ebeden Krachi East emrashe bedwani na ebo amanie yi wose sede ya fango aba fom no ewo se BBC Tabu a one body true dede yoso said the ben and my him for bit me a shefa na one was any ye. A wutra will be a dear, a jet dem. Ye betrapo akopiemo e will be my so and not Gaza e hon ye beko. I had a sabia na aka and also Ashma Deshiano, yes, BBS. Any a fofro ne kahon. Ah, ye dear trial said Nanako Jojino in Sebre Mokasi and Bob. Every SOMPA 106.5 FM Accra. Anupai waken come for no triple A mine a japia pamdada mene minuaba Abina bedu adepa kofi shane so se na na kejesi no sia brem kase e na ye de sum we afi yanye brena ensem no na niwane na so mu nyina yemie bi mfama yetiefo na sesei de edapono so pa dodo na ewe ho wo mututu ne sere ne abasa oko edwamu a ema ne ka bi wono ma ekọ afuom eno an wo mu de di nkommo ofa baabia na ho se nipa bodom pemchenku a na yewura Bernard antwibo osi akochema wuntumi na ho nsam na dodo na eka wosono meka kineye meka wono ma ni baabia anso kura eka bi na eno na one mode bill 50 million Ghana cedis eto ni tiriso ye wiye no wono mo a bibi ebon wo mo nsem osika bon seprekese safo yi wo mo ntimi mfa wo mo nansi fom ensi adua no wonche sampa ye ba begirim ede amachema wuntumi nanso wo mo pompe a kaskala na asanhwete na enam saya so emewie no ebinumo frefre esanse eto apentia na ye frɛ ya anom wono frɛfra adaji Mahmoud Baumia Ghana kane mampani abedi akire ya okura franka de ma wosono nanso 2024 odi ntwo pani enso awura mu bi na enira bra okoko pie mu wo ho na wo mode chairman Bernard Ntwibo si akwa free yoko na wo mode na akwa kopie ewo NIB fo ho no wo bo ne hompim bia nanso se wo benya kwan wo wuram na wone mpanimfo akwa kasasi no na ye bibie wo ho nanso ne nyina mu no se de mu nsamote jewura
Alhaji Mahmoud Bilbil Baumia for the nsɛm bi to dwa. We had made some arrangements to come and see our chairman, Buntumi, who was arrested and has been held in custody by Yoko. And so we wanted to see him and see how he was doing. We've made those arrangements. Unfortunately, we are here, but the NIB and Yoko feel that the crowd is such that they are not able to bring him here at the moment, and they would have to make proper arrangements to bring him so that we can see him. I must put on record that the bail conditions that have been set for Chairman Wuntumi's bail, 50 million Ghana cedis, is very onerous. I don't know how many people. Na wa ensam foforo mu no krata efri eya Ghana Armed Forces mechire asrafo adwumam kuo eno no ewo micro Ghana mu wanum akache aba na wanum echire mu se 37 military hospital no empanimfo agba mane se eniema bi a enkoyie a wanum susu se ekochew ewo 37 military hospital nti nyakopon eya adom a June busumi ya yesimu da chinan aya ohumumu ebosome no ne da etoso 9 ekwa akosi ne memene da ne da etoso edu enan na chese from 4th June ekosi 14th June enafuano makomako du ana wanom se wo mudisi wo na wanom anya kwan na 37 military hospital no biaya wanom ehwe eyi empofirimu eyade no wanom express pre ho na wamudi endro na ade esiesie ho nyina kama said ye beye ho so ebetumi ate na adehye eba ho so amobegye ayarehwa wanom atimi ahwe wanom kwanpa so enye sa said ye niema ekoye yi a wanom nim se eniema ekochew no na wokwakwaje ayarehwe na ubehu ane se wasan kwatabiri yare foforo bi edi afri wanom medical emergency honom na wasan so edi aba bepie wofie enti na ho akohia pa ese June busumi ya yekwasimi ya ne da toso eye enan enti ukuada a edi animi ekwa akwasi na memene da 14 June no wanom ebetum kakra na wanom asiesie ho express pre ho de wasa wanom ye ema me ne umienu so si ye de eba ho ebegye ayarehwe afi ya sojafo a ye hwa wanom ye base eba begye ayarehwe so a yetumi ahwe ye na krata yi opani kese a wono oye acting director general ede ema eye sojafo adwumakuo yi oye lieutenant eno eno kasa ede ma wonom eye RK Kotoku wono ena nensa ehye sakrata yi ase Ene yenye free ho a yenwura mu ewo Government and Hospital Pharmacist Association GOSPA won maboboa no na wo nso na ekasai se we de wo mukura wo nsem akurani akyekede ni wonkotodwegu fom pa won mo sere Ghana aso ehwe yesika sam so se clearance binum wo ho a ewo se wo kre se bewo na won mo a eye adwuma se pharmacist enye won mo eyi nnuro nko na mmom afoforo eka ho na eba yaresa pa wo mo nsem eneguo dokota ahwe wawie na watwere nnura ma wo no emfa ho ne design obeye wo krata no so wono ne behwe na wo mbehu se eye aduro benkuma na nifa na ese wo mo keka ede ebom na wo mo boama oyade no asietimi anase ahoden ba Sarfo ebi mo ewo ho a besi sabre clearance ese kre wo mo no wono mo ntumi enkrei eno wombetimi a kyerɛ sɛ bɛɛ sɛ house officers 333 de wo na mano a yentumi nkre wo mo na ɛno ɛna wo mo koi kyerɛkyerɛfoɔ yɛne sompa kase ekuru ya ɛno wo mo ɛbɔ nkɔmɔ ebusa krata wo mo de aba abɔnten no sɛ de wo mo pa kyerɛ ɛno wo mbɛ kyerɛ sɛ bi sɛ yɛka gospel fo yi a ɛnyɛ sɛ bi a yeyi nnuro ɛwɔ drugstore nkondi ama nemum eba ya asabia num apomuden pa etimi todwa nyina no wo mo nsem ne hye nanso sede be na wo mbenya hoden ene sikade aye adwuma bi mo adomabo ama apomuden pa atodwa no finance ministry ne nyankrei enti ewura atoba afo sen enne dom we de ma wo mo ntwentwan so kora wo mo nya ne ntentem sede be ye
na sɛ okwa ya asabia na doctor hwewie operation no bɛyɛw ana bibia no yɛtwerɛ duro ma wa wɔn matumi ayi di ama ɛnte saa wanhweye ne ebepia ba ne sɛ ne yɛkɔɛ na anɛsefo no kura hwɛ wɔ mu phone so ne wɔ mu hwɛ TikTok esan sɛ wɔyɛ deɛ so wɔyɛ awie ne mom deɛ aka no ɛna ɛno nso ɛwɔ sɛ mpanimfoɔ yɛ ho adwuma na yɛwura Fred Yiadom wɔno ɛna yɛtwɛtwɛfoɔ ɛde ma Government and Hospital Pharmacist Association GOSPA Ghana. Health sector workforce, it is not only doctors or nurses. There are other cadre of staff whose services are and one such professionals, any pharmacist. Now currently, as here can say, we share hospitals, government hospitals are who do I want. Pharmacists do a year, so was our hospitals, it was in pharmacy house offices, and as one amphibia woman be school about the year almost service in this houseman offices a year 2024-25 baby and the papamono there's a woman a school as a woman so a payment Cassandra process Yama no woman society at the Kaya and yeah can see a person of any pamon fire but which way no Kakrani so no so support Jumana and the Jumano to me a Why pharmacist Frederick Yiadom Dafo ono ena gospel kui wa etwerɛtwerɛfo edema wonom wa mananso ho ewie ne wode to so kyese ebia na obi ti baabi enkomo a yedie enam kase ebo mu no wonom nte ase yenya kan pharmacist obisa na se drugstore fo ho ana pharmacist en hwan careful se wonom wo honom ne ade na wo se ba ya asabia mu na oyi pharmafo efiri mu a enye yie ne se honti se ye papomuden pa wonom so enegina enti empenimfo wo munye ne ntem no clearance a houseman of house officers generally no pharmacist any pharmacy technicians levels health facilities is on the lowest level. Ubeko district hospital when your pharmacist back up na yituma no so eyana amanfo adwen hom ze eye baakwa no pa wie nwumrepe eno na ye the list of the work we do as a prescription ba wo hwemu ahwese ne doctor tree no nipa ni age e kasi ne tentin sa na se ye de mano wo behwe sa no na ward rounds I say yeko ubi no echi a o administrative work as we na o baakofo betumi around I say no na bia ba say abetanasi. It is not easy. And then they hear about more pharmacists and pharmacy technicians when you're hospitals. Jewra Frederick Yiadom Dafo gospel for one more church for one and a name from Pacasiebo Edinkomoy. Na emrashe bedwani a wasoma de hye a wonom ewo Krachi East abato empeswa so onyenyafo Nelson Kofi Jaba wakasa ede ato Ghana de hye nyina enim se oyanko eda na oda entine wodwene wo ho no na odwene ofoforo nso ede ka ho wasese no Ghana Mampani His Excellency Yewra John Dramani Mahama ene NDC aban wane ma ye bi pa ene ohwe se de fango etumi aba form ohamu nchichemu be se ebupan edu anwotwe echiripo emiensa no a enam so ama asentuade enso bo no ya tete so eye ohamu nchichemu ebupan edu enum 15% no ehwo akohia sei ewose enuoma yeton wo yadwamai so nso yetumi etete so na ebra eye ononyafo Nelson ene semtwerefo etwetwe nkomo ene wode to SOMPA kase anim sei se ekosoa eba fom enam sidi no ahoode ne ya wanyanti na sidi no kwaso aba fom sesei eba fom ba fom wa eba ka hobi e ma de hia wanum krakra ne ma afei wanum so a wom de ne ma afri aman mu ekono wanum ho be ha wonom na ekoso a ye kraba na sidi no wo fom a eno so etumi aboa yen no ne nyina ka ho eba ma eye nnuama ye to no adwaman so no na buo etumi aba fom na mom imprempren ya de wakase fa gwa ba fom afei ahyenkade no so na buo no yate so enti na ho behia ese adwadifo wo toto sere senke atumu a enka moatumu dadadadadada enti yate so yi mohwe na munya bibi sede be ya Ghana de hye so ye ho be hanhan. If you look at over the period, CD has appreciated almost 30%. Now, as a percent, 28%.
against US dollar. CD has appreciated 22% against Great Britain pound. It has appreciated 21% against euro. In fact, these are major strides that we can give credence to the performance of the city. So if this has been done, then it therefore makes sense that the consuming public, what they are saying, that the importers, the wholesalers, the petty traders, they will also understand their plight, actually reduce prices of goods and services considerably so that we can all benefit. Sadi abaya ye nyina ye betumi a benefit ye nyanya so mfa so papenti na mrahye bedwani a wosoma de hye a wonom ewo krache epoye FM abato empeso so onuanyafo Nelson Kofi Jaba de sa kokoboi abayi na ebusua na kejesi Company Limited eho ane ye to adansie ni ye mapapapa e de ahya ya dan ase ene ye wo hyase e dwene ho eto asase ya ko hu wonom na wo mo ne wonya hyehye ye cement ahodo iron rods abehia enado a wo de besiesie dan no etimi abo dan ne so mfra maja mpentudu fakrampo a entumi ntam chance dan no en chance dan ne so ye ma papa e na kejesi Company Limited wo pe no iron rod cement ahodo roofing sheet ahodo enado plywoods ade bia ye de dan ye ema edan eti apostle watepa nana kejesi Company Limited Kumasi enkran ya to nkrabata no apeten 0204 355 504 0204 355 040 afi secure sanitary pad oba aboso meneso a obemmo ade a wode bemmo secure sanitary pad enu minti no ene pe kwati na ewo minti oba eboa esiese ho ama ho awowe se enya afi ena wo kwa no achi yodudu ene o hye white kura na asem na sei kura asede obi fra ubo secure sanitary pad a utrimu ye fine sansa no pa etu anumre ukofia wo say yes eho ye dry enti ukwadwa so a na wape bi ato ye twa ye ho aba ye ba ye beto so wonsam foforo mu Kweku minim se wa ye hye me kra manane now so ebony show ho embaso Male hon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but double does got as a condom. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim say ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na ye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase ye kidney, ye liver problem. Wo fa baby ena adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Ye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo da mufua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo. Kidney problem, prostate dear, Endpoint Homeopathy Clinic. Ahenema kokobe kumase baako ho eben Angel Educational Complex no. Ena Accra hanso so dear. Wo mo gina mu ankasa. E was painted baby friend share signboard no. Wudru na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obi an ebechro. For Endpoint e wo 0244867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dem fo. Eh medo. Edrano pa wutimi to boase echichiwusi o ado na so ni me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka
Sentina ye bokoi. Na me dear me all time favorite. Yas herbal toothpaste and then a brush. Abua me ama say me no nso a enyunu anasa de ehia. Me selfin me biem. Na wo hwɛ sɛ me se aye fita sɛ srecha homa. Na it brightens. Yas whitening toothpaste and then a brush. And me di hwi me se. Enti na wo se fei. Na Yas total care gel toothpaste and then a brush ne de. Ebo wo se ho ban. Demu ne nyina. Emma wo num ye sham. Oh yes. Enu krotrodo. Yas herbal. Yas whitening. And Yas total care gel toothpaste. And then the brush. Abusuan chamfa. Sɛ wo peduduo 2 ɛwɔ nkran ha. Fra Leicester Ghana Limited ɛwɔ 050-161-9588. Leicester Ghana Limited and the Yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so ababua. Munde dinam se menya foreign call. Hello papa, what about do be a new? Se me feel London eko US. Na no crowd wo kura fa me boma mania. Na papa mo ho te sei. Awurade aduma haboko. Na ko jejesi eko ba sempene mo. De woton wadansi ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Eko ba, mesi wo bo aduma kura sre kane no a. Na wodru US won so manfo bo ndin sa na. Hey papa, US hakura de. Na ko jejesi company limited agiba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adansi ho niam dia. Obia se na ko jejesi company limited. Na matese wo bi depo kasie bi e wo kaso a. E ho na wo bia koto adansi ho niam. Na eye no kura papa. Oh, no kura pa. A police station in Chanhua. Hey, a kuoba sempre mono no. Onye mereda. She, we kura no miensemua ene obi en foforo yawo. Baako obua kwase paase kumase. Ene baako so pokua se nkran ha. Obia se na kodwogasi eye bemaba e wa dansi mu. Waton cement, iron rods, banding wires, and adua plywood and just say the board dance wo. Te se bibia e de hye e dansi ase de kɔ wie. Depo no nyina nso eye tufo bo. Wodu kuka mu a, wodu kodwa free. Akra wo yika so depo ene pokuase de no kra to nkyɛn a wɔsa wo bi wɔ Akoteman, Tantra Hill, Iron City, Amanfrom. Wɔsa bie depo kɛseɛ so ɛwɔ Koshiman, Kumasi sepase depo no kra da nkyɛn a ebi so Magazine Road, head office no. Wo bie depo kɛseɛ so ɛwɔ da de ntam, edwe so Accra Road, Femeswa opposite Alaji Celia, Ampaba Meboshen. Tanoso Breman and Amanfrum. Numbers of for the fray 0244 313 752 and 0244 41 93 Nana Kujesi Company Limited. Hey, a Kuabas in Primono. Aje babia mpa ayesa mframa no yeto akase no so edi ama na medo kɔ na no matrankonwa ye wo awitu na afahye kese bi de won manim awitu awo bi afahye no na eno ne nam so ama na nanom de krata aba abonten be kire se enya duru se ya sede be na enkonwa na nanom nsamanfo abosunuasa sutama hodo eda ye ho a po abena ne kwabena nyina eka ho bie wonom ebetimi enya adwene mu fan na wo mudi nhira ede abre omanyi ene nti dedeyo wo mudi wo sono toso na saaso ne ya wo mudi atoso no ene wo mo kyese nyame de kyen ya bosome foforo a wo kina ye wura mu ne de toso miensa ento mo ankonkosi de toso de dunu nsia de gomua ene ne nkuro tama hodo atwitwa no ho ahia nyina no eho ewo se din yo etimi eye adwuma sene kane na nka de popin ne namu a obegya yo hwere makura no wo bo ananka wo ye sign se de be na dede bi ama na ekoba ne sa no emia bi a wonom susu se wonom anka awutu a obi afahye yi ho wo de wom se wom no wo mo bohye na nso nya de empanimfo aka na wonom tie baabi etese akwele apra ya mwankwanta CP ene afa hodo a aka ye no eka ka so ho womo de ani abre pa se womo ntese dogo bi enu abe enam saya so ema odi kura wono ene wo esaba kurom wone nsentwerofo edi nkomo na na bentum okire wose grumbroni ya wodi kan ene wo che se we di aban mrem se de beye na asomdwe beba ama wo matimi ahyefa no jo so
nansan eni anyante de ye nuanom breku wo ye announcement wo ye ti de bossing obedi wa fashe na ye afashe na obedi na wo bre ye dede ase obo ye nkru bi ye ko ye shegu mu afete ase magasa ye na bentum o chefu sekru bi mikura mi dido ye ahindi no awofo ogu mu akasa ko cp na ni potem wo de anu so afra na se wo de afra na ebi so aka mi nuanom ye adekufo wo shefete ase ye ntumi se wo de afra na ye nya hwe ebi so aka mi nuanom ye adekufo wo shefete ase ye ntumi na wo kefegu na ye nya hwe na ye no ye afashe di se bi obi ansi obi hu afashe di ho kwan ye nsi ho kwan na mmom bebi wode fofa ye no emboa nti e be sere won ye nuanom wo bregufu ne de wo ma asomdwe mbra fie yete wo no ye de asomdwe ne ye de yedwuma ene ye de mbra ene ye de yedwuma se wo susu de kro na yete no eye wonda won fa kokot osande ye ngomafo ye nsase bebre na ekodi gomwa eye ewutu senya east municipality nti ene nam doma bregufu wo krim de ye gomafo ye nsase ebi eka wo ene a woti ye eye gomwa esaba odikro na bentum ochre osegumbroni ya wodikan na ewie ye no ena nanam ahemfa wo gomwa fete na matrankonwanso be kire se ye parafase a pra wo hoi wada enti wo mo de ente se dogobi enu abe ebi eka won yakasa no yanam kwada ye so wozu wa afia wonzu wo wonkrom omuntu omomhwe mo asan fo se mo won try se wo better be careful na yen pese kaswa dinna abedo yeta asubju no wo besa de se nende se ndo china yesre be na Sunday mu na yete de yinuamu ewutufu wa ye press conference afa afibi a wo bedi hu na wo bokuru bi a kuro bi omo a enye wo dia eye yamankwanta eye gomafete ye dia yenso ye ka kire ye doma ho nyina de ya afi no tam nso mo bi andiro nkuro na eye begufobo no eye kuro wo jinda da ko wada na ya afi na wo bada yamankwanta na papas ne putem no eye gomafete kuro ye begufuku emse gomafete ye wo ya fasha ye di tam nso gomafete enye breku asase ti ye best security agencies na wa han say de ye case omotia ale so mbeto nsa frɛ ahemfo a edededai na ne yehia na sɛ wo ye bia ne de apie sentisa no the force so omo beji asase a yenso sɛ bio ye mema ya ready eno na nanam ahemfo a wonom wo gomwa ene kasa yi abusia yenkonkopie mo ewo obi emai so na yenfa remhyen Lufthansa no enkopie mo ewo Gaza empotemo na yewramu ewo Gaza epoye FM North Gaza na arehosam a efiri eba enese yenyina ye nimsese de wamo entokwa no egusu a ekoso na sese die abababo primu kra SOMPA kase ye da ne akire e de ama one sei ayaresa bia baako a no no ewo Gaza North wonom a eno ana sese aka eboa ema adehye a wonom ho ka afa wonom a ho dodo wo mo no ye de wo mo kɔ ekopre wo mo nkwa no sese die wonom atum na empanimfu a womo ne yen ekasaye Dr. Mohammed Shaha wono ena ne ekasaye wose wonom wo ho na womo nya tetefun ko efiri eye Israel asrafo ho ese de akoye ne de wonom yi ayarefo ni nyina mfamfiri ayasabia ho na womo kope baabi mfa wonom ewu enti ne wuhwemu a womo a ayaresabia no no ewo El Wada Hospital no no ewo Jabalia no onom en wo mu yi wo mu nyina edi free hospital ho ekopie mo ewo bia ya wonum susu se ehwa no ebeye safe edi ama ayafo yi na Dr. Mohammed Shaha ekasabio no na wo kire nsem sei ko no di kan ba ko no o ignore na chese wan fa nyasem ewo mu ana foforo san so baye a wonum kire mu se so hu se de ya toto bombu yi se de adehye a wonum nim se wo mu ho aka ene womo a womo yade ebeji ayahwe na ebe wiase ani abombe womo ene gunshot yahodo a ya toto no mo ahwe yi a na yafo ni nyina da wonom so atimi ati nananom se edunti ehu behia esemu beyi womo nyina afiri ho enti wonom de ose eyoyo eyi womo nyina na sede World Health Organization wonom so ebo amane akire mu se bia ya womo ede ayafo no akwakogu no womo pa kade ani nno kakra a womo de behwe womo sede be ya enkoma sa ayi yayi womo afiri ayasabia hwa kopie baabi nti na ekwanam so ema adehye a
anasa ayafo ni bi eti nananom nse do eno de omo se tofe akwa enti omo ye de omo betimi bia esa ayafo a wo mayi won mu afiri Elwak Hospital eno ewo Jabalia no akopie mu ewo baabi foforo a wo mususu se ho de bombo sem etuo sem bi ekọ akoso ewo eye Gaza and atifi FM no enka wo mo no wo mo aboa wo ho se ayahwefo na afei wo mo mo hwe yade eyeye hospital ahwe ye no nyina nda wo makom ho abomu a wo mo hwe wo mo se wo mo so nkwa ebetumi agina mudi ede ama wonom abusua ye nyina Yesu ai na nosia bremu kase a ye de so mo free SOMPA 106.5 no ye fancy safei no waso afidi a ensem yi ye de so mo bi ene sei opiemu ewo eye adehye a wonom ewo north emposam ho no me meche Krachi East empotam ho opani a wosom wo mo esemra hye bedwani onanyafo Nelson Kofi Jaba wo se sede ne yemabo aba fomti ehu behia sei wanu mu a wom tonton ne ma wo dwom nso fu aba fom afi ya hyenkade nso aba fomti adwadifo nso enhwentete ne ma so Asante manta no titire ne dima wosona manyuko yira Benard Ntwibosi akon ya wakodi NIB fo aboboa no be na wo mo pa ma no Alhaji Mahmoud Bawumia ede ne ho agemu bi Ghana Armed Forces force the krata piedwa wa mu ache mu se 37 military hospital no nyakopon ya adomu a jumbusumi a yewuramu ya ne de toso 9 eye wukuada wanom eto eye wamo emergency nim na wanom ayensiesie kakra express spray ho emwa wane yade bi a eye ate se wo ho no wanom ahye ne nyina ase nti wamutumu 4th June na wanom bebie no 14th June ene enya honko Government and Hospital Pharmacist Association yefro mo gospel wonom se clearance empanimfo nyontesa ebewie ni pepa yarehwe no wonom nsanka yekopie mu ewa Gaza etifi FM nso a ayasabia bakopa naka adehye eje ayarehwe ho no sesei de wonom atum ni nyina ne se na bombo eni tuotuo no na anu adrema wo mo enti ni military fo a wo mo ewa Israel wo mo na hye wo mo ema wo mo tomu ene wose this one too shall pass eno eye hwan na ebusa comment sample 2 Facebook ho wo de ababeto this too shall pass MPP will return stronger with Chema Wuntumi kukrudu special greetings to Thomas Waheneba Boache next UK MPP organizer and honorable Prince or being Greater Accra regional organizer still maintain comment seni happy blessed Sabbath day wahina na mensa jebi ene de no baye watching live inside Ablekuma Agape $1 Davidia Emmanuel afase good morning enwachi we eye nana ko amoaboaten Ablekuma Central free Wuntumi from political prosecution. Ghana has gone past this primitive action. Say no to political vendetta. A very special greetings to Honorable Charles Watin, Uti Deputy Greater Accra Regional Secretary Hope for NPP, and also the no. A feature Kwame Emmanuel was some Park News Weekend about war. Join with your comments and another blessed day with good news on some park. We free him ranking ho. And also Yejina na anopei. No nsia beremu na na kwadwo jesi kasebo ya yede to awo secure sanitary pad ebo chidombie na Hajia special local foods a wo ye aduane da wo mre ho hacho atomic ho na endpoint homeopathy clinic ho na adi ntini yade brebo ene sa mu de enyina dwonsotwamu ana wotwamu de kwa utimi kase am free ene na wahwehwe no ewo kronoma bo hia kumase eno achi enkran shell signboard ho ensampa ye de to awe no na ye live ewo SOMPA 93.1 kumase santimantem eyiko 100.9 ye fa ho SOMPA 101.1 takwa atoye mantem ena takura de 103.3 101.3 ye doma hinkro SOMPA 98.9 eye sunwane bona hinkro SOMPA night market ho 106.1 eno ye bono east mantem and 90.7 enkransa nkonwasa ase a municipal mienu district mienu ehase wotopeten ekofa frau anono ho a www.somponline.com ensemi nyina ye de akwa akoto ho
decoder no so unya yen sa na Facebook SOMPA 106.5 FM Accra anope wakenkanfo ne triple A mine ejapia pam dada mene abena bedu adepa kofi yama omo enitia adehye